Yera ɛho pɛɛ asɛ me mistake ne sɛ Portable. mɛn wɔn a wɔtɔn aduane no ɛho pɛɛ na wɔtɔn saa nnuane no nyinaa ma manfoɔ ɛtɔ die. Meba tobo ase na kyerɛ saa adeɛ wei baabi a ɛwɔ yie paa pɔtee. Tobo ase kyerɛ me. Nansɛn wɔn bɛdwii Dagomba line ɛhɔ baabi sɛ wɔn bɛyi kwan. Ae, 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 ae. Ha woduru hɔ a, wɔn ayɛ bridge bi a ɛconnect to Afo Nkwanta. Saa bridge no ne fa ɛwɔ Dagomba line, ne fa ɛwɔ Afo Nkwanta. Saa bridge no a ɛkorɔ so to Afo Nkwanta no, ɛhɔ na public toilet yi a meka ho asɛm yi ɛwɔ. Ɔno deɛ, ne dwumadie ne sɛ wɔma sanitation foɔ no mmɛyi. Ɔnyɛ bi da. Portable. Because this is the very first time a mahu saa video yi. Ɛhɔ na memeteɛ mahu ne bɛɛ more than 100 times. Mebɛtena hɔ ama madi ho nkɔmmɔ sɛ daabi, adeɛ a wɔn yɛ yi ɛbɛtumi de yadeɛ, owuo ne ɔhaw bebree aba manfoɔ a wɔte community hɔ anaasɛ mpo wɔn a wɔtete nkura ase, because saa nsuo no, gutter no nsuo no tɔ eyiri ɛkɔbɔ ɛso foforɔ mu. Ɛna nyɛ saa ɛyi no nko ara o. Akoma FM. Eduru anwummerɛ a, amanfoɔ a wɔtete wɔ no, wɔn nso nkɔ toilet no so. Gutter no mu ɛna wɔn ne direct sɛbitafrakyɛ ɛno mu ɔkɔ na mmaa akora se n'akyi a wahoɔ no ho wɔ gutter n'ano a wɔregya ne nan. Bɛrima ɛhɔ na wɔn nyinaa eduru anwummerɛ a wɔn yɛ wɔn ho yi. Nti asɛm a mɛka no nyɛ sɛ yɛ edited. Oh my God. Atiefoɔ, wo deɛ anɔpa yi fa kyɛ me. Asa wo drive koraa, wo deɛ park na fo ani hwɛ baako pɛ. Na ka kyerɛ me sɛ if we are safe in Kumasi a, na wonam a wowe ne w'aduane a wotɔ di ne nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ so Akoma no. FM. This is it. The Gombala yeah. This is the video on Facebook page. Akoma 87.9 FM. Okɔ Aduanaba Kofi Asante nim page a we streaming there live. Na ɛnura na obi ɛsɛnde adeɛ di baeɛ a, and he is so desperate. Me nua yi a ɔkasa yi, bɛrima nti kyɛ sɛ panin biara nka ho hwee. Obiara Obiara nka ho mmɔ ho wa. hwee. Ɛna ɔda so adi Obiara saa nka ho nkwasi wa. asɛm no wɔ area hɔ. Mebakyɛ man. Obiara mmɔ ho wa. Na ɛyɛ public Ɛna toilet dabi a, ɛyɛ aban deɛ anaasɛ ɛyɛ individual bi deɛ? Individual bi deɛ, woman bi deɛ, ɔnoanoa nsuo de ma kɔndɛmfo no dware hɔ na Akoma FM. wɔwɔ adwaeɛ wɔ saa ɛni nso wɔ hɔ. Nti ɛnyɛ aban dea, individual bi dea ɛna ɔdi saa nyame n'asɛm no. Yɛ yɛbɛba hɔ ne ya and we follow up right now. Wow, that is so serious. Obolo Kofi n sɛ ma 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 yɛntie deɛ ɛyɛ onua de baa obi ɛde saa Have audio you no ba. seen this? Agyanan no ɛna obi aconnect Portable. Public toilet no waconnect de ato gutter mu. Akoma nti wɔma FM. Kaa bɛyi ɛyɛ maa no wabie na afa gutter a sɛbe nsuo tɔ a ɛgo turu a kɔbɔ nsuo bi mu ɛna ɛfɛ mu no. Monhwɛ, ɛfɛ mu serious, ɛnyɛ asɛm ketewa. Public toilet no, amansan nyinaa toilet no, ɛna baakofoɔ ayɛ dɛ abie ne You see, very, very bad. But I, ɛna me video no. This is what they do, this is what they do. So mo nsa ka wei a, mɛma mo location no. Akoma FM. Location no na moadi ho dwuma. Obolo. Kofi. This is terrible. Yes, na wei no ɛkyɛn terrible. Wohu sɛ saa deɛ a ɛkɔ so sɛsie yi yɛ toilet a yɛyi fa gutters mu ne mmɔntene so no, ɛnyɛ saa Dagoma line ho nko a yɛwɔ Kumase. Mmeammea pii wɔ hɔnom a ɔmo nso face this challenge a wontumi nka. Wokɔka a, nipa no wayɛ ne ho kokotako na ɔte mpɔtam mu. Ɔka a, ɔno bɛko. Nti ama dodoɔ no asuro sɛ saa complaints yi wɔn bɛyɛ. Nti public toilet ahodoɔ a ɛwɔ Asante mantam ha deɛ, dodoɔ no a ɛyi ɔmo ɛyɛ ane no fa ɛyɛ gutters ahodoɔ mu a amanfoɔ a ɛte saa area hɔ no ɛcomplaini a ɛncomplaini because nipa na ɔyɛ in charge ɛwɔ toilet ne so no ɛne ɔbɛko. Nti akɔyɛ sɛ afei yɛaka yɛabrɛ, nti yɛnyae ka because mpanimfoɔ nso ɔma ɛde akɔto wɔn anim, ɔmo mfii wɔn. Me worry ne sɛ wɔn a wɔte hɔ a wɔtɔn adeɛ, wɔn a wɔte hɔ a wɔyɛ aduane de ba abɔnten ma yɛn nyinaa yɛtɔ. Dixon Nkatea wɔse okay, Kofi ɔso ɔkyea yɛn. Oyibo Boate nso ɔkyea yɛn. Na wei so Sams Sapon so sɛ, bra Kofi, this is serious and need urgent attention." Na sɛ ɛno nso Akoma ɛdeɛ no FM. Ana Oyibo nso so ɔno nso ɛrehwɛ live ɛfiri ɛyɛ Atwoma Atwoma, yes, ne behi ɛhɔ na ɔrehwɛ yi ɛfiri. Ana wei so ɛso ɛsɛ Joe Joe Fante Newtown, ɔno nso sɛ, ɛyɛ asɛm o, Aduanaba Kofi Asante, kudos." Ɛno nso ɛno no. Na wei nso Facebook comment na abusuafoɔ yɛkenkan no nso wobɛtumi de wadwenkyerɛ aba. Wei Nana K Poku ɔse, "Bra Kofi, the Sokoban case is too much. You remember I came to your studio because of that. I always move from there." Na sɛ ɔno nso kyerɛ sɛ saa Sokoban issue no, mmerɛ bi ɔba ha no mu sei FM. ɛne wobɛdi ho nkɔmmɔ na da bi a ɔfa saa mpɔtam Na hɔ. Sɔkɔban issue no, sɛ mmerɛ bi regional minister baa me studio, yɛne ne kasa, yɛntie deɛ ɔkaeɛ. The last time yɛdi nkɔmmɔ aba Sɔkɔban na tu nneɛma na ɛha Sɔkɔban kuro no mu a spiritual ɛna afei Akoma I think FM. sɛ compensation and the mame na menkɔ the KMA environmental officer Ra Basanyi ɛni nkɔmmɔ na yɛnya understanding Dagomba line yi toilet a yɛbie na da a whole public gutter kɛseɛ mu a ɛwɔ kuro mu. Mr Basanyi, anɔpa yi maame mu akye. Yeah.